mesane okra efri obonefo ne nsem de obonefo na fawo no mum bone nhyeso bone nkyekireye me bompaye epaye ogiema me paye fa hodie ma me hye onyankopon tumi se ento so obi o hwe me wadwuma sema ya basa oton ayento bebe bi owo bia wadwuma mu ho ofie ho onyame tumi mo wura ho onyame ahode mo wura ho ade bi esi wadwuma kwan ade ni mfiri ho wo Yesu demo Bible say na Misrim ena esi Israel for kwan Awurade yi Misrim firi ho na Edom ena esi Israel for no kwan Awurade yi Edom for firi ho Bible say asomafo no breson na Herod ena esi asomafo no kwan Awurade yi Herod firi ho ade biara esi kwan Awurade yi firi ho me bompa ye me fra pomodema
Yet make us say what to. Yet the one that we know also what to Mama. That was so much. So happy. I'm telling you, Amen and amen. Amen. When you go for a Minister Comfort, so the Afro called my him anymore. Some radio, a brano Adru. Momonia na flow be na kachu be say on funny TV into SOMPA TV. Radio no so to SOMPA radio. Esa say nyame akoa no aye radio fia. Say wo de hintasem ebebre Nyankopon ema. Nyame asoma na wie ebremu. Ene wo fia yen sebre. Ye be ko ne nchen na ya mana kwaba. Na de ne nyame de soma no so famle no. What ya bre Bishop ya ma kwaba. Asofo mejema so me mamo nyina ma kwaba biom. Na another in your mark saying Azuka so nyame nsha na se oguso obochi dom den OMC yard one na djuma yefo nyame nshira mo. Amen. Ma me fa sa kwenya ya Nyankopon de adom ye nyina se ene so yemudodo no yakoye nyuma so Ewrade de ya abedu fie ebi so afa na biti won kan mu a okofie ene de me mamu nyina ajo na the America chere SOMPA TV ahwefo ne SOMPA radio atiefo ne mo amo hwa ya wo Facebook ne nyina so say Yehowa Nyankopon onhyira mo. Amen. Debi ada ye hu say da foforo no kra ye nhyira kese. Ebia efe na otwi nyina nyama nkoyie ma. Anso ade ba kopa na America chere say enkwana nyame de ache ono kekekura no ya adinya ya japade kese fa sabre die eye CEDAR awa ne de brewo CEDAR awa edusu se pa na nyame ahode ne nyame tumi esane wo SOMPA TV ne SOMPA radio no so enti sabre die wo ba frɛ onua na onua so afrɛ ne nua na waka kire ne se onya den onfa ne fidie no nto SOMPA na yebetie nyame asem ye wia yebegina so ayeden abompae na nyame mabeye nhira wo baabi bia owo bia na san kan kire obi se owo documents bi so a onfa gwa fidie no so na adanse pi na amafo frɛ yen a wodi eni ayaresa adanse na mrebe so ama ye bie line na tumu amone ye hyase wo CEDAR awa na masomo de modanse abafidie iso na sabre bia yare bi dawo so dawo okru so yire so oda yare sabia ni omemu ayeden fansio si radio no so fansio si TV no so emra nyame asemo bayi a nyame tumi bowuram se nyame ahwe ye bosa one ne ye yare safo anso adenti na yare ne ya kaye so yare no ebefiri wo so. Amen. Hallelujah. Amen. Ena nwumre ye bapa insama ye de bre wu nyina ne se ehinfa na ye gyanom Nyankopon no wo ye na gyanom Nyankopon de osaya de no de omade oni bie emado so chen de owoba no de wahya ye bo se oboni anasa oba opon entra na safu mu onyame a wahya ye bo se ewins ewusiane dia ba kunafo omo dia ben omo agya no sa Nyankopon no ene owo he ene ewusia bi hwa me otie me ene obakuna bi hwa me be makuna niam mu ayeden anso nyame ahwe ye bo se oye saafo ni nyina dia ben agya sa Nyankopon no wafa hefa. Hallelujah. Amen. O Nyankopon ahwe ye bo se yesu freno de hia demo a obege yenso. Amen. Na adenti ne yamu pi ya frɛ ono awrade afrɛ na afrɛ na awrade nyi yenso. Adenti ya. Eno Nyankopon ahwe mi no mienu bo se yenkwa na no ono awrade de amaye no Psalm 90 verse 10. O se obedi emfinja pole aduoso na enade na ekoso anipa wu ntentem sa. O share process bobo ho nyina gone too soon. What a shock. Gone with the winds. What tie nioma ye twere gusua. O say sunrise, sunset. And a sun yadan sunset. Date no di we are the one no di wuye. Adentina nioma ekokokoksa. Ene obi tie me obi hwe me. Ene
deɛ yɛtwerɛ gu ɔmo se bɔfoɔ deɛ na abusua no ani da no soɔ no so sɛ sunrise and sunset na kyerɛ sɛ opieyɛ anso so wasan ayɛ dɛn wadum adɛn nti na nyame asɛm a waka no ntimi mmɛm ɛno na yɛba sɛ yɛ yɛde toto twerɛsɛm no ho na yɛwura bible no mu na yɛbisa sɛ deɛ na onyankopɔn aka enti sɛ wɔka Deuteronomy chapter 28 from verse 1 to 14 ne nyinaa ka onyankopɔn asɛm sɛ bɛba sɛ woyɛ sei a sei na bɛba wo so ɔno nyame nhyira bɛba wo so ɛnyini kyɛ wo nneɛma bɛyɛ yie from verse 15 no kɔ nyinaa so ɛka sɛ bɛba sɛ sɛ wotu atua na sɛ woamfɔ no nyankopɔn asɛm no anyɛ adwuma nneɛma ɛbɛba wo so no nyinaa nyame bɔ no nyinaa so sɛ ɔha wɔ nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛba wo so enti ɛno na yɛbaa yɛgye toto twerɛsɛm no ho enti bosom wɔ nyinaa nsɛm a me ne nyame ma ɛkyɛ ɛyɛ suban onyankopɔn sɛ ɔbɔ yɛn sɛ ne nsɛsoɔ sɛ ne suban soɔ enti nyame ma a mohwɛ me nyinaa sɛ nyame suban no na yɛde nam anaa sɛ yɛnkasa yɛ suban ɛfisɛ nyankopɔn sɛ ɔbɔ yɛn sɛ ne nsɛsoɔ sɛ ne suban soɔ enti wɔkan Genesis chapter 1 a ɔse momma yɛma onipa sɛ yɛ nsɛsoɔ sɛ yɛ suban soɔ enti sɛ onyankopɔn suban na wɔyɛ mu a ɛneɛ aba no a yɛso ɛwɔ adwuma mu hɔ abusua no mu kurodua mu hɔ politics no mu asafo no mu no ɛyɛ nyame aba no bi anaasɛ wei deɛ yɛ ababɔne praise the Lord hallelujah saa berɛ deɛ fa wo twerɛdua no ɛyɛ wo pɛn no na fa wo nwoma na nsɛm bi a nyame fa me so de brɛ wo no bɔ mmɔden atwerɛ na wankasa so yɛfrɛ fidie so a nya abotere na hwehwɛm na yɛ mo bebree haw na ɛba yɛ so nyinaa yɛ onyankopɔn na ɛde ba yɛn so amane a yɛnyɛ nyinaa yɛ onyankopɔn ɛna ɔtua yɛ so ma so ka ɛnyɛ nneɛma nyinaa na yɛ borɔnsam yɛwɔ deɛ borɔnsam yɛ ɛfisɛ onyankopɔn na aka kyerɛ sɛ ɛnyɛ ne honam ne mogya na ɛnya ɛne tumidie ne paninie ɔno so na waka sɛ ɛbɛba sɛ yɛbɛdi n'asɛm ne mmara asɛm so de a asase no so nipa no yɛbɛdi bi na sɛ yɛtu atua na yɛampɛ sɛ yɛde n'asɛm bɛyɛ adwuma de a ɔse deɛ bɛ na ɛbɛba yɛ so ɔse nkrantɛ ɔhaw ne amanneɛ ɛna ɛbɛba yɛ so hallelujah asɔfoɔ no yɛka monye so praise him the Lord hallelujah mame amen wɔ hɔ amen me ne mo ne ahwɛfoɔ na ɛyɛ chapel no enti mo fo so na mo share no Facebook no mo ma nyame asɛm no ɛhɔ na yɛ nyina yɛnkɔ hallelujah amen mmerɛ bɛso ama yɛayɛ dɛn yɛakyea ɔmo aba ɛyɛ Facebook ne YouTube ne nyina yɛbɛkyea ɔmo na saa mmerɛ yi deɛ yɛde nyame asɛm no toto deɛ ɔno nyame aka ɛfiri sɛ ɔhaw no dɔɔso dodo nipa ni ne berɛ so aba ɛna obi hwɛ no obi tie me hwɛ berɛ a wabrɛ pa yare bi abɔ wa yare no ntimi nkɔ a saa yade no abobɔ nipa pii ɛkɔ enti ɛna yɛbɛkɔ twerɛsɛm no na wɔtwe nyinaa ne bɔsom nyinaa suban na yɛka na gye gyina so dodoɔ no na dodoɔ na atwa me na ɔka sɛ kwan a yɛbrɛ so yɛkɔ so ade pɛ yɛ ho anya agyapadeɛ ne sika no bibisa sɛ kwan yɛfa so pɛ sika ne agyapadeɛ no ɛyɛ kwan papa ne kwan yɛfa so a yɛpɛ dibea positions ahodoɔ yɛpɛ tumi yɛpɛ efie nkonnwa ahodoɔ atotɔ no kwan na yɛfa so sɛ yɛpɛ saa benwa na atena so no ɛyɛ kwan papa anaasɛ kwan bɔne ɛnna baabi a yɛduru yɛ suban yɛda na di kyerɛ yankasa yɛ nuanom obi a ɔhwɛ me bi afiri abusuam obi a ɔhwɛ me bi afiri fie ɛnna mibisa sɛ suban bɛ na yɛda na di ɛwɔ efie ne abusuam na yɛwie a yɛde akɔ nnwuma mu ɛne dwa ahodoɔ a yɛn nyinaa yɛakɔ tena mu a yɛn nyinaa yɛdi dwa a yɛtɔn nneɛma yɛba no obi enu ɔde asase baeɛ enti bea na wɔnyɛ yɛwɔ adwesuo no ɛhɔ nyinaa nya wo dea enti suban bɛ na wode te hɔ afei yɛmia yɛtwerɛ sam no kɔ Genesis chapter 4 ɔsɔfo wode wobɛka ne ntɛntɛ from verse 1 saa to 16 verse 1 to 16 kɔ ne ntɛntɛm na yɛntie Genesis chapter 4 verse 1 to 16 na Adam ne yere Hawa ehyia mu
na onyinsen na o Cain o ka se Awurade adaro mamanye oberema na o ni nua Abel ka ne ho na Abel ye odwanhwefo na Cain so ye okuafo na ba se na bia chi no Cain dia fom no man be ye Awurade aye na Abel nso de ne nwan mo makan ne wona wadole no bi be man na Awurade ani so Abel na ye de no na nso Cain na ye de no de na ni anso Cain bufu pi na omunai na Awurade bisa Cain se adenti na obuafu na wa munai se wo ye no yi a anka woni monte ana na se wanye no yi enti boni butu epono na no na wakiri kwan na ehwe na nso di ne so na Cain ka kire ne nua se ma ye nkwafuom na ba se wo fuom no Cain solitia ne nua Abel na okum no na Awurade bisa Cain se he na wo nua Abel wo na wo se minim me nua so hwesofo ne me ana na wo se ede na wa ye yi wo nua mogya ne etiam fra me fra asase so na afi wadome wo fra asase abue na no age wo nua mogya fra wo nsam no so se wo do asase a enkoso ma wo ene ne no ba ye bio na wo be ye okuboni ne asesaboni wo asase so na Cain ka kire Awurade se me bone so ade so kyense betumi maso a hwe wapam me ene afri asase so na mehwintam afri wanim na maye okuboni ne asesaboni wo asase so na obiara obehume no ebekume na Awurade ka kire no se eno nti obiara obekum Cain no obeto ne so re ahodo nson na Awurade ye nsenkyene bi ma Cain na obiara obehuno no anku no na Cain fira Awurade mu ko no sam na asase wo edi na poye so. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ahwefo ne atiefo yefru ba ko mo ba obi ne ne nua Yes. omo nyina free eja ba ko ena ba ko That's right. na Bible say omo nyina ye adwuma omo nyina sosom nyame Yes. eba se obia de na for bobre Awurade no we koto hyin de obi bia ohwe me a wotie me de wontime nka se onya dan onte da se oya ye nua muslimin fo nyina mate san koto hyin da we ye nya sulasem we de munim ni nyina hallelujah Amen. enya sula 1 sula 2 no we de obi bia enim de oso onko asoro kura ye dan enim asem we na Bible say Cain adwuma oye ne se oye mfuo de niama ne bi beyi nyame aye Yes. ebe so ye mmoa no firi na koma mu yi mmoa ma dore no e no de be ye dan o de be yi Awurade na so Awurade ani Yes. na Cain ebufu ni nua e na obi hwami obi tie mi ni nua bi ahyase epeja enti ene braba edidie bi aye dan aba abusua no so abusua ni nyina se oyi ena didie ni yadan eye ewo no we na fata no nipa wo nuano ma sore se yempere obi asom wa adwuma mu eduru se ye pagya no wa adwuma mu nipa se yempere Also no so mo ahu. enti ene yemra abusua mu kwan ya nipa edi onu aka se ni nua efa so ene kwan ya obi ni nua efa so nu o ma me ba opapa ba ye frumu ade ba ko komko ahwe akomo nya dan ka mo nche Oh. anso ene de o mu twi tonto wo so den enti ene Bible say nipa ye friend say Cain wakodi ni nua ebe ewu wakuno na Bible say onyankopon say asase na eje onua ni mogya no etiamu ehwehwem obi so hwa me de wo ya onua no echense wo de sika ya dan akuno mo maame na ewuo mo papa na ewuo ajapade no wonko pese wo fa obi hwa me obi tie me ebusua de wonko wagye akata so ena wo na oninam nuro so na otu nuro enti se obi esuro kura so obeba ho enti mi bisa o se de oye no fi se nyame ehwew nyame ehu ana se nyame hu ye na onyankopon kan se de nipa ye friend se Cain aye no osofo kan verse 11 verse 12 verse 13 ya hwefo ntie O se na afi wadome wo fra asase a o se afei wadome wo afri asase a abie na no. enti nyankopon nipa pepi hweme a onyankopon de no me kwa won so nyame de oha kwa won so kwan ya wo de unua bi nam so kwan ya wo de unua bi nam so de waya
office obi ehu no onyankopɔn de wo hu nipa bebre wo wom ne nua se ne nua koso eye ne ya ene breka de na efe se onua ketua onua panyi nyame pagya no no nyame hira no se enyo no de a obi hwa na obi tie me ono ne nua mma ekoso no ose omugi manimonyam ose me nua gi manimonyam na se oye ne yi aka se manimonyam no ka on san ka bia na enti se suban na o da na di eni bre suban no dia me pasa me ka cho se nyame ehu na nyankopɔn de so asotwen ebebrɛ obi so hwa me asotwe no nsa kan dada obi so hwa me utie me asotwe no se wansa kyerɛ mfi ho a asotwe no nam kwan so ya dan eba dia na ekofo me se yesi ye mie la we tum sese ya na de obi anka so no ani nua ede ye no ode ye ne sese ya ka were ho enani papi hwa me ka onya mobo ni papi tie me ka me se ka onya mobo anso no ani nua e na ma na ye den wa bre na se onua ni nua na e ya ne sa na de oye nyina bible say nipa ye fro say ken de wa ye onua eben ukoye nwire mo wa adwene so obi ehu ye na me nyame de ma ye den mehu na no me aka o se asase efiri nne no baye wo be ye adwuma wa asase we so no o ye nyama o ye enti nipa bi hwe me wa bone bi o wa ye tie nipa bi a office obi ehu no wo se nyama ahyase ye den obo wa bone o ye nyina ne se nya se wa twese kan e dia wa obi o wa fa eye cell phone we bi na wode ase ni nua no ama ne nua no na adwuma ne nanum aduane ayeden abɔ de oyɛ den ne destiny helper no na wa free na brabo obo ono no hwɛ ni nua ma nyina anso wa fa phone na fra Europe afra Asia afra America wa fra nkran afra sunya afra ta korade dia kwa na wo ya obi ba waja ye dia score na wo ya gisa wo ko gira your friends abonti wo fikire on se na wakoye den akoye praise him the Lord hallelujah James say amen me penyi ba ko say engineer say o yo ba no aka sika no wo your friends ewa dwaye wo ya wa odi akwa dwaye na okan mo amoka sika wa dwaye nyina me penyi for say mo sa chira praise him the Lord hallelujah enti ade na wankasa wo ye no wankasa wo hu sa ade na nya den enye anso guso ye wa fa fo de se unia wa se unia eno no te se de wa ye den wa wo ne sekan eti se de wa ye den wa enam so onua na wadu egu enam so onua na dwuma na firi nsa enam so onua na boafo na ye den efiri wonsa ena wadwene se wa ma ebelewu anso wo hawo na eba wo so no nyankopon se de wa ya ne nti no madome wo do asase enkoso ma afa nyankopon ka se hawo ebeba wo so nyina afa de o se ade so hawo eba me so na eso chen enti mi pia bonte kro obi hu mi kra na obekume efe se no mi anyamode ato mi pia kro obi bekumi ato ato na de na nyankopon o se ma sha won so enti obi hwe me ya mu bi mota ka se esimesi bone pa odi oda so te ase no eya tie nyame nipa bu nyame na pesa o mani nyini che na ono nyame ma na bere wate asefo asase bedu brebi no obehwehwe owuo mpo ansusu onya ya mera nti ma yankan Psalm 50 verse 16 to 22 Psalm 50 verse 16 to 22 enyoma duenum semudu nsia kono osesan ose na abonefo de onyankopon se no se adenti na wo ka mahede na wo de wa no bɔ ma apam din tio osofo safo ya meka nyina no obo ya makuo ni o makuo panyi oya church elder oya osofo oya asoliba me se du fiada ne buta kasie ya ekuta no edu kwasi ada me se bible de SOMPA ni suit ipa no osofo platform obo na tadi ese cap shops no platform ose ukroya wo ya sa anuama no ode wa no kama pam die na midonya me na brade be ya sunje nkan Christ sunje nkan
aso hwɛ deɛ woyɛ na wokro ya wokyerɛ nim ka wokro ya nyame asɛm ba na obi tenetene kora na obu afu ɛna obi manyi fidie no obi pɛ sɛ oyi firi hɔ manyi mfrɔ me ne hɔ na ɛka asɛm mepɛ wo yie mepɛ sɛ wonyini kyɛ nyame de wo ba asase wei so ma abotaeɛ ɔsɔfo to aso wokro ya wokyerɛ nim ka wokyerɛ nim ka na woto me nsɛm gu woto me nsɛm gum w'akyi sɛ wohu owifo a wohu awifo a wopɛ n'asɛm wopɛ n'asɛm na wone awaresɛfoɔ oni awaresɛfoɔ na ɔsɛfoɔ na ekuta wo no wode hwɛ na kɔ wo contact no hwɛ nipa a wasave ɔmo nɔma wɔ phone no so no saa nipa no ɔmo te sɛ nyankopɔn sɛ ne uhu nipa bɔnefoɔ wadamfo no ɔmo sɛ nneɛma ebo kurobo abusua no saafo wura abusua no ma saafo na ɔne ne bɔ ɛna nte ɛna wɔfa ɛna soa tie the Bible ka wɔse wohunu owifo a owiu awifo a ɔpɛ n'asɛm na wone awaresɛfoɔ oni awaresɛfoɔ na ɛbɔ wogyae w'ano wogyae w'ano kɔ bɔne mu na wotɛkyerɛ ma atoɔtoa ɔse wotɛkyerɛ ma toatoa nsɛm a woka nyinaa wonim sɛ ɛyɛ kontompo deɛ woafa fo a wofrɛ nyinaa nyɛ nokorɛ ne nyinaa yɛ ɔtan onua no a ɛkɔ soɔ no onua no a abusua dwere ne ho sɛ wasom abusua no enti abusua so mmoa no ɛyɛ wo ya sɛ wotena se ka wo nua ho asɛm wotena se ka wo nua ho nsɛm wo maame ba mpo tie deɛ Bible ka ɔse wo maame ba mpo ɔne ne firi yɛfurum baako mu baeɛ o sopa no wayɛ yeinom nyankopɔn na ɛka sɛ ɔse woayɛ yeinom na mayɛ kɔɔ mu me nyankopɔn mayɛ kɔɔ mu no wosusu sɛ mete sɛ ɔnsu sɛ mete sɛ wo ana ka w'anim nyankopɔn sɛ ɔbɛka w'anim na mataataa w'anim nyankopɔn sɛ ɔbɛtaataa wo mo a mo werɛ ɛfiri nyankopɔn no ɔsɛ ɔsɛ wura fi nyankopɔn wura fi nyame asɛm ti na deɛ ɔyɛ nti ɛnɛ nwummere ɛhinta sɛm ɛwɔ ne sɛ ma w'ani mmara ho so ɛnyɛ saa wobɛnya problem akyire ɔsɛ monwene yei ho ɛ monwene yei ho na mantete mo asinasini nyankopɔn sɛ deɛ ɔyɛ ne nyinaa woanyae a ɔno nyame bɛtetew asinasini a ɔgyefoɔ biara ni hɔ ɔse ɔgyefo biara ni hɔ ɔde ɔde yɛ ke ɔde ɔnyame de yɛ ke ɔse mama wayɛ deɛ ɔkɔbɔne kɔbɔni na wabɔ asesa wonam asase no se frɛdɛ wɔn sɛ wo nneɛma nyinaa nneɛma ahyɛ aseɛ toto wɔn nyinaa nyame de ma wɔtufoɔ boɔ nyankopɔn sɛ ma w'ani mmara ho so na sesa saa kɔbɔfoɔ ne asabɔfoɔ wobɛbo no anso wongu ɔsɔfoɔ yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a problem bi a ɔkanta no yɛ nneɛma bi ɔnam ne so obi kura ewu ɛnam ne so obi anya akomayade ewu obi adwene so hu ni so te ɔgyefoɔ wɔ hefa nsɛm a ɔde to ne so nyinaa no a sɛ sɛ n'aboafoɔ nyinaa mfi no biom no hefa na he na ɔkɔka ne nsɛm ama nipa gye n'atu na wofi sɛ woyɛ wei nyina nyankopɔn sɛ woayɛ kom no nti woadwene ne sɛ woyɛ smart ɛnɛ wɔ nsɔdedan ahodoɔ mu ɛwɔ abusua ahodoɔ mu na ka yɛdwane kɔ asɔredan mu sɛ yɛde yɛn kɔbɔ kristo asafo yɛdwane kɔ kramodan mu sɛ masalachi mede me kɔdwo masalachi asafo meme da kɔhwɛfoɔ anso so no asɔredan no mu CEDAR asɔredan no mu Roma asɔredan Pentecost asɔredan no mu koraa na sɛ sɛ ɔhaw no koraa yɛ dɔɔso wo nti nipa bi sɛ wagya asɔre no ɔnkɔ biom wagya ahyɛfa ɛnɛ hwɛ deɛ ɔyɛ no abusua no wo nnua wo a wo nnua nyame nhyira wo na hwɛ deɛ to nipa yɛfrɛ ne sɛn Cain na fa yɛ adesuadeɛ nyankopɔn asɛm a ɔka kyerɛ wɔ Psalm 50 no ɔsɛ woayɛ kɔn mu no woadwene sɛ ɔhu yɛ na ɔsɛ ɔbɛtete wo mu deɛ bɛn ɛsinasini nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu din mu amen yɛnhwɛ ɔmo a ɔmo aba line no so ɔmo ne yɛsom ɛwɔ Facebook live Selena Anoche wɔ so Alice Amoate wɔ so ɔwɔ so Ruth ɛsumani gyina so dendenden mo akwaba mo Vivian Boatima nso wɔ so Jau Matilda nso wɔ so Zifa Sule nso wɔ so Dixon Osei nso ɛwɔ so Joanna Des nso wɔ so Avis Owusua wɔ so Oscar Breezy wɔ so Philip Boache nso wɔ so Ɔpɔn David mu nyinaa Mewis Owusua mu nyinaa nso ɛwɔ so Aisha Dauda nso wɔ so Linda Owusu nso ɛwɔ so US Nanayo J Benis Ejapa Mavis Owusua mu nyinaa gyina so dendenden
nyankopɔn hyira mo yɛbɛbɔ mpae nyame asɛm bɛwie pɛ yɛbɔ mpae mpae a yɛdi kan bɔ ne sɛ afei na wohwɛ yɛ a wotie yɛmfa wo nsuo esi tv no so wo nsuo bia ebia yare ha amafo ahyɛ ase di ho adanse amafo yare etu yira amafo sɔre nante fato so o documents bi a fato so fagu so o documents bi a mo hwɛ yɛn ɛwɔ ɔman foforɔ so no ebia ɔyɛ nkrata sɛm bi krata bi ewu pɛsɛ yɛwuri nneɛma home office fo bi di nneɛma brɛ wo nte aseɛ wafa lawyer bi fa nneɛma no nyina gu so nyame ɛna odi nipa asɛm ɛma hallelujah amen wa wo hwɛ me a wotie me wɔ Ghana wo ba bi ha adwene wo ba bi bronsa pɛsɛ ɔgye ne firi wo nsɛm mɛsɛ fa ne foto to TV n'anim anasɛ radio ne sɛ nyame fa wo nsa ka me ba no yes lord o cell phone o pese ye email bibi ye text bibi e ya che ye si code bi da so pa nyankopon favor no to so a wani code ne ye fra nyame tumi ye adwuma o si code hallelujah amen o se password na on kai Acts chapter 20 no my god ye din koson ne nkredo no obofo no wura de na si ye ni nyina bie ene chance bi mo tete amen e pro bi amo atoto bie wo yeso demo na obi break it out type say amen and as I break out hallelujah amen nyame asamba ya bompa wetia obi wo ho a wadi ni padodo bi achi akoye bone yes wadi ni kurachi wadi ni yirechi wadi ni nua bi achi nsema meken watom edin so onsanya nkan a eba bo wadi ohini bi achi wadi ohima bi achi wadi politician bi achi di oba wa ya no edi oha beba obo watom ntimpa ni yabonu mienu yedi kan kasa Awurade Yesu somimu mame wie koduro honhom na nyame asɛm abai manim mufo Awurade asɛm abai medi mufo medwantoa Yesu moja ehwegu mamen seseya Awurade kai me Awurade jeme Awurade home mabo Awurade shemeden bi wan na bompa in the name of Jesus Christ. Bible say onim de hia wo nyina. Yes Lord. Anso je say ubisa. Yesu Kristo ko hia Timio ba no. Ne frani no. My God. Dia no bisa no. Ose dia na menyama. Ose Rabuni me pese me hu ade. Enti obi hwe me otie me opeba ka che Awurade se Awurade me hia ba boso me ya afi ya Awurade obetimi aje obi hwe me obi tie me ya bi da wo so o hwe me wo hospital o da wo mpa so die scans na wakotwitwa ni esure ni dia na ye ka David said Awurade ma me akoma foforo na che se nyame wo spare pass enti o bomb pass Awurade me hawnie Awurade jeme obi hwe me obi tie me wadwuma ne ugu wa wore ne ugu obi hwe me obi tie me aware no opekuru peyire Bible say enseso onipa nko be dan ebetra se nyame na hyehyɛ awade obi hwe me obi tie me na kwantu sem ne nkrata obi hwe me otie me na dwuma ka bia betoso nyankopon se ye ka no watua
yɛde yɛ haw no ba awurade m yɛde yɛakoma so adeɛ bɛka sɛ awurade yesu w'asɛm sɛ yɛ a yɛayɛ adwuma berɛ na yɛasoa ne soa a yɛkɔ mu buo yɛmmra wo nkyɛn na wobɛsoɛ yɛn na wobɛma yɛ ahome woka no Matthew chapter 11 verse 28 ɛna anadwoyi ɛna ahomakyen ɛna awiei anwummerɛ seseya ne haw nie awurade yɛ ma me awurade gye me awurade soɛ me awurade kae me seseya yɛ wano na bɔ Amen. Say 3 times. Amen. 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 Monso so am on Facebook no so type amen 3 times. Nana ya mon time so Aisha Dauda more type amen no 3 times so nyame onhirama. Amen che say enye ho. Yes. Amen che nyame tumi nyame ahoɔden. Hallelujah. Amen. Empaibo eduru so ye ba bebo ye empaibo ano ohye ebi afei na oba so a wo so amowo so nyina mo share link no mo like page na mo share link no na mo fa mo comments emra ewo sompa Facebook no so na mo be ye nhira. Hallelujah. Amen. Baby a yeduru empire yeduru afei na oba so afa wonsuo esiso o documents bi afagu o TV no ana so radio no na nyame tumi bo wuram nyame ahoɔden wo fia Bible say baby anipa mienu ne miensa be hia e wa awurade din mu no na ne honhom ye den e wo ho empire edrusi ye niema edi nipa nya asofo niema ma nipa obi hwɛ me obi tie me enye ya penso nku an Peter no mo kan say ya ye adwuma anadwumu ni nyina anso ya anya enya ya penso na ye investment anioma nkoso obi hwɛ me obi tie me 2025 no nioma mo aye den. Yes. Or your software nioma mo aye den. Or your businessman nioma mo aye den. Me so your politicians nioma mo aye den. Or your no ankasa na adwuma nioma mo aye den. Or wo krokituam or ye ku adwuma nioma mo aye den. Jesus. And then nioma mo aye den ebi fra busuam no na meka ha. Acts chapter 2 verse 14 or say busua ni bi oye ebusua kontonchin busua bi wo mu a nioma be pege bia nioma sei eno na ewo daye bi a wososo mo ya mo frafra me bi sa me daye say eya me ba fidie so a me nya abote kirekire daye bi wo so pe wo sa wo so de bo ho pan sei no obi hwa mo bi tie mi adwuma na wo ye no obeso daye bia na sa adwuma no
ɛno na ɔyɛ no daeɛ nom ɔyɛ no so na yɛtɔ na ɛkɔ soɔ obi ɔkora no baabi bi adwuma wayɛ pɛn a wagya mfinhyia pii na ɔda so wɔ saa adwuma no ɛnyɛ daeɛ papa woyɛ saa nneɛma nkɔ so woyɛ investment biara na egu obi hwɛ mi otie mi ɔbɛso daeɛ baabi a wanyina aduri ɔbɛso daeɛ na ɔnhyɛ mpaboa na ɔnenam hɔ obi ɔbɛso daeɛ na ɔnhyɛ ataadeɛ na ɔnam abɔnten obi hwɛ mi obi tie mi ɔbɛso daeɛ na ɔdware abɔnten ebi ɔwɔ jacuzzi wɔ wo dan mu na ɔyɛ dan ɔdware na ɔbɛso daeɛ na ɔdware wɔ abɔnten ɔbɛso daeɛ na ɔnenam public toilet so na baabi obi hwɛ mi obi tie mi ɔbɛso daeɛ na ɔwɔ snake ɛpam no obi wɔ hɔ a na ɔnenam snake mu ɛnyɛ daeɛ papa ɛma onuama nyinaa yɛ dan ɛsɛe onuama ɛpɛ na ɛne aboa kasa odiifoɔ Biliam na ɔne aboa kasa na ɛyɛ papa so na yɛ owuo ne ɛyɛ amaneɛ hallelujah daeɛ bi a ɔso pɛ anadwo na asɔre obi a waso daeɛ bɔne nso yɛbɔ mpa yɛ wokoto asɛ wo da wo ne yɛ mmɔ mpa mepɛ sɛ mema w'ani ba wo ho so hallelujah obi hwɛ me obi tie me ɔsɔfo ɔbɛso daeɛ biara amafoɔ ma wuwo nkwaa na ɔne ɔma di nkɔmɔ nsamafoɔ na ɔne nam ayi ase na ɔne obi a wawuo kura timi di nkɔmɔ ɛto nsa didi ka wobɛwu a ka wawu dada ɛnyɛ ɔwuo na wo hyɛ berɛ na ɛwuo te sɛ deɛ ɔma wuwo no daeɛ ne bi ɔso ho saa nneɛma no ɛyɛ owuo nanso daeɛ ne bebree wɔ ha yɛ wo hyɛ berɛ na ɛwuo no yɛbɔ mpaeɛ ade esi nipa kwan ade nti na obi wɔ hɔ a ɔhwɛ me ɛnyɛ sɛ ɔpɛ baakyɛ ɔwɔ daeɛ particular sɛ ne time kɔ apa 2 weeks ɔso sɛ kim bu ɔso daeɛ hu mogya ohun abɛ ohun adeɛ kɔkɔɔ a ɔso saa daeɛ no pɛ obi ɔso daeɛ no obi pam no na ne bɛte ana yɛ friend sɛ na aba yɛbɔ mpa yɛwɔ nneɛma esisi kwan obi wɔ daeɛ bu wɔ hɔ a oyɛ investment bi oyɛ bi obi ahyɛ wo bɔ ɛna ɔso saa da ɔso yɛ pɛ na onneɛma nyinaa asɛe nti yɛbɔ mpa yɛ nneɛma esi kwan meka kyerɛ sɛ Israelfoɔ naka 400 years na ɔmo bɛfiri Misrim anso Misrim si ɔmo kwan saa additional 30 years ɛne yɛ friend says a delay omu delays o delay wɔn de nyame aka no ebi ti sɛ Edomite osi kwan osi adwuma no kwan osi hyɛbɛ no kwan osi ministry no kwan yɛ bɔ mpae ebi ti sɛ Herod ɔsɛ ɔma kwan ɔma kwan hallelujah wo a wo hwɛ me ka sɛ Awurade Yesu ɛnɛ ahomakyen ɛnɛ anopɛ yi ɛnɛ awie yi enwumere yi anadwo yi seesei adeɛ biara esi me kwan esi me nyame som kwan adeɛ bi a akyekyere me a papa mepɛ sɛ meyɛ mentimi nyɛ yɛsi me hyɛberɛ kwan kwan ma wareɛ kwan me nkrataa kwan me hyɛberɛ kwan seesei a Awurade ahoɔden Awurade tumi ɛmɛboa me ɛnyi mfiri hɔ seesei a ɛnyɛ anopa wo seesei a saa deɛ no me break it out saa deɛ no yɛsi me kwan no me break it out me break it out me break it out dayabɔne me break it out me break it out abusuabɔne me break it out I don't know about Bible say Isaac bompaye Emma ne yere Rebecca Emma
onyaba obi a wo hwɛ me a wotie me bɔ mpaeɛ kɔ nkran obi a wo hwɛ me wɔ nkran wotie me wɔ nkran hɔ adeɛ bi esi kwa bi a Awurade yi mfiri hɔ me hyɛ sɛ adeɛ ne mfiri hɔ obi a wo hwɛ me ɛwɔ sunya ne ne pɔtɛm bro ne ne hafo me bɔ mpaeɛ sɛ adeɛ bi a esi kwa Awurade enyi mfiri hɔ obi a wo hwɛ me wɔ takwa ne ne pɔtɛm western region western north onyina me bɔ mpaeɛ adeɛ bi esi kwa Awurade enyi mfiri hɔ Awurade enyi mfiri hɔ obi a wo hwɛ me a wotem wɔ Ashanti region adeɛ bi esi kwan adeɛ bi ɛha wɔ Awurade enyi mfiri hɔ obi a wo hwɛ me a wotie me ɛwɔ eastern region adeɛ bi esi kwan adeɛ bi ɛha wɔ me bɔ Yesu den sɛ adeɛ ne mfiri hɔ emfiri hɔ oti region northern region bi a wo hwɛ me obi a wo hwɛ me wɔ Europe adeɛ bi esi kwan Awurade ma ne mfiri hɔ obi a wo hwɛ me wɔ Asia adeɛ bi esi kwan Awurade yi mfiri hɔ obi a wo hwɛ me a wotie me wɔ America adeɛ bi esi kwan Awurade yi mfiri hɔ Australia adeɛ bi esi kwan wɔ Australia Awurade yi mfiri hɔ continent bi a wo hwɛ me mfiri hɔ kuro nketewa ne kuro akɛseɛ a wo hwɛ me a wotie me adeɛ bi esi kwan yɛde Yesu din yi firi hɔ yɛ break it out firi wo so I break it out. Amen. Shout amen. Amen. Mama share our Facebook no so mon type amen. Eye juma hallelujah. Amen. Sa brene de yemra no koye bompaye 30 seconds. Odu fie ho. Wo ba beda fa ho nyina hwe Awurade nsa say Yesu moja cover place ho nyina wadwuma no nyina say I covered the whole house with the blood of Jesus be wa na bon pai aba ye do wo dam ho nyina hwe Yesu moja wadwuma no ho o mari nyina Yesu moja oh in the name of Jesus afe me bompaya egu nsuo no so ana wo documents bi a Awurade wo soma wasem ko joma me soma wasem ko obi bi o hwe me a o tie me a wapagya nsuo se nsuo no enane Yesu moja enane healing water enane miracle water enane the blood of Jesus the omadi nsuo be ye biara adanse di ekire documents bia egu TV no no radio no ho bia nyame favor nyame grace adansian toso wo Yesu de amen sabre de ya de mra na ya adwuma ya mra na so about 10 to 11 me de 1 hour esi ho se obi bi obefra me bia me na masofo e kam ho ye na obebọ mpae se nyame asem e baaye ananse opese e bọ mpae numbers na egu strain so mo amohwe na eye maako miensa de di kan san ye WhatsApp number obetimi ayeden obetimi asend o voice note ba number di kan ye 0557 0557 000 967 0557 0557 000 967 number tosu mienu ye 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat was 0553 53 89 0553 53 89 0553 53 89 every time kosi 11 of fremia me no be bompae the church one say yes ama or the same time 9 to 10 p.m. Kachiro bi no be so kachiro bi you my dear free juada ekosi fiada koso na tie SOMPA radio koso na hwe SOMPA TV na nneoma bebre na Awurade enam so a odeba nyame ya adoma ochena ye behia menyu fidie no free SOMPA TV menyu free SOMPA radio na nyankopon enam so ebehira bye bye
praise the Lord, praise the Lord. The name so what them so say hallelujah. We must CEDAR for cry. Eye makwa odifo sidani obrobia ne odifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebaye ebeje ne ma afiri Misraim kwa soma onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho